Nedie, the Namichiano, Unachino, Unanim, yeah, that is also Munini, but you're born of Jessica for. Yeah, the boss are yes, Papa, say yes, you are Kevin, Lucian and Canada, when she won't home the one of your flow, one of your soul, yeah, Papa Gideon, I got time for a moment in the store. I'm carrying him across the first man. Yeah, but I would for Jessica for. Would you want to send it from and I feel what you want to teach you know what the hanging top. Yeah, the roof was. They come, give your grandson, you may become a war. You come, get about 7 I may become a war. Bible for the way, and the young woman, you're not sissy anymore. When the ball you come, in your grandson, I may become a war. What's in the Nasia? There was a 2 year old diamond or the check. I want a man, I went to our Sika, my mom, I am Sarah or the check. I don't know, get running check. How about prophets give you for your sin. I'm not for a sin. A sin coach. When you go to the water, I just saw the canals. I'm not doing that one. Holy. Vida, I know it's true when I'm on the street. I'm from London, oh, yeah, me tea, the boy, I need to meet you, I feel like joining you. Tell us, yeah, who could do for nothing, oh, yeah, dear, I mean, the Chennai and Portugal, oh, yeah, dear, if you're not me to me, and the medium, but the idea of us, see you come, so far away, oh, dear, come, baby, give your grandson, I never come you come, baby, about 7 I never come the Bible for the way, and I am when you're not sincere when the ball you come, baby, give your grandson, I never come what's in the Nasia? There was in the 2 year old diamond or the check. Everything for you, the aircraft, yeah, the boss are yes, Papa, say yes, you are Kevin, Lucian and Canada, when she won't home the one of your flow, one of your soul, yeah, Papa Gideon, yeah, Sanka, myself, I got time for a moment in the store. I'm carrying him across the first man. Yeah, Papa, would you for Jessica for? Would you want to send it from and I feel what you want to teach you know what the hanging top. Yeah, the roof was.
come, Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. Ayaye come, Yadi, Abase Modi, Yami, the Komamo. Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. Bible for the way, and you are Ramunia, Nassis, anymore, when the ball Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. Yadi, did your grant, Yami, the Komamo. What's in the Nasia? There was a 2 million of the Yamaman, or the Checo. I walk, Ejima, Aquenso, Arauca, Sika, Bible, Ayarisa, or the Checo. I can't Prophets give you a for your sin. A mouth for a sin. A sin coach. Or the ones in the water. I just saw the canals. I can't do that one. Holy. Lydia. Lydia. I know it's so when I have on the sleigh. Of a running child. Oh, Yamiti. The boy Yamiti. Young Yamiti to meet you. I will like join him. Tell us here you are Yadia. Who could do for Yamino or Yadia? I mean, that you know your portrait of Yam. I Yadia. It's your Yamiti to me and Yamidian. Of us. Yo, Abusia, upon to say meeting the war prophet Gideon for years, Sido Dafemo, Dumujata, me or Tuja to Goeke or software pet maybe, and the energy me in Piasi NCU ye na NCU Krayim, and Sankaria Munyanko, Sakara Rima when he be a Dunsia or Shia Bref one, Bessa Yia Domunyamia or Dina Bassama Moses a Domo Cassiam. Amania Ponyamia when you meaning. Yame Serebua one serenchera ya tamfo de biara da. Esrem senja tenyame omwa ofa mfiri adumu kwatumu. Enhira enko nhiremu. He musuo nka de opa wo seye wate. Onipa da sani bi oba na adwenso be sori yetia wafi. E ka ne nko ni wanim agu ase. E ka ne nko no hawa da so. E ka ne nko na wo sire didie obi ntonsa fanko hire ne busuofo osoro aprada nkranche die chire enko watamfo so de obehira wo no ewrade nhira no wate na de obedome wo no ewrade ndome no ena nwumere die ye tie sim ene ye topic ye sunsum sem sunsum nsem ankasa ene ye bawure mu yi ankasa sunsum sem ene obia benya ne de mesi obia benya ne de sunsum sem Yes, will be at me at Tia Habayana, and I say to be at me chira aquantrana. Obi Jukuna Diana obey. Actually, no one one were Jaukunu, and now obey Aquanchira, the Agunu son were Jaukunu, and now betting in Ebi, Ewahano. Enko Babia, Frobino Frobis, the water prophet Gideon for years, see do about Humanaso. Obi chire wa kwancho ndi bakwa wo chire wa kwanchire ntumi ben ene tai ade na wo chire wo nachi tumi ben ene tai ade na wo chire wo nachi ene obechi nyina wo hanom enti ne eyampa se sunsum wo ho ana ene ye bechirem eyampa se sunsum wo ho sunsum timi si obi so na sunsum si obi so a ede ne edi Ayampa because enkrofo bebrese ene so ma sunsum si omoso no ene omoboa miss ene ye bechirem miss ene ye be yadan ye wo obi adom aka no ene ye wo obi a wako chinchin akohwe adom sa ene ye wo obi a wako chinchin obi wo no akobosom so akodi eduru amfa wabanyamimu amfa enti de obere se obeya zan ene ye baba bechire sunsum niyama mese ene ye ne de mede ma obi atufu obo enti obasa no ahye video no ene ye baba besua de yankasa mese ne ye be yadan sunsum wo ho sunsum timiti eti obi so sunsum timi be wura obi mu ede ne ye adwuma owi a wate akwa na sunsum si obi so a onipa ne de wo ye bia ohunu
me pa chew enne ye bechirim na hwan kuda na chese otibeti ahaban ma ona ye adwuma me se ne ye bechirim obenya ne mensesa otibeti ahaban ana enne ye bechirim chichimire mu obenya ne mensesa won kokwayim won twa asu a ye den etene enne ye baba bechirim Choti yasiem ye baba be yeden ye baba be chirem ha wado ma wani na ho wate wa ma wani na wo bi de sis ba yeden e be da ne wonan enne ye sunsun sam enne ye spiritual meswe wo bi ji uku na don't worry meswe enne ye be chire sunsun ankasa ye wo bi adoma yeden aka no ene ye wo bi oye konfu e wote ne ba bi ne bosom ne koka no ene ye wo bi ani bre ani azam wo kita sika kotobo som no abesi fie ento kotobo som ne bosom no antimi anya adwuma amana ne wa banyami mu na de na ya mofa nko kristo mofa nko muslim fu kamo betem samia what ya tie kebe yom becho mu sheje mesem enka wo be kwakwakoto mala musa wo Choti yasio oba koto mala musa oba kasi hwe ene ye baba besua de ankasankasa sunsum wo ho ana sunsum wure obi mu ye adwuma ana eye no kurati sunsum timitisi obi so ye adwuma ana am ye ne ye bekyire mu ate ye ma obi ntumfuturo nyadan emu wani yesi ye nye ne honam ani moja na enya ye ne wiem atumfo nsuman frɛ enkabrechi ye mfa ye ni nyadan ehu wom ye ne wo mu na aye dan enya yesie ye ne wo mu na edi yesie hwie bibi wo baabi wate bibi ni baabi anka ye dan ka ye nyedan ma bobo ye bia nchiro se bibi ni baabi wate bibi wo baabi ye obusum tumi ye wonsuo tumi ye wadamo ne tumi ye wonkabrechi tumi ye wo abayidom tumi beyiye tumi a esai niema ebo niema papa ye dan atugu bibi wo baabi wate bibi ni baabi anka obi dan ka won to ni prum hwe ewo baabi tot ya tie wona wonhunu bibi da no aka wano atum but ye de ye hunu bibi da nyame ka kire fa ye fa ne sen emra yesu ekotu nsuo no o ka kire samere ni ba ne so hwe mu de mu sode de mu nim na ye de ye sode de ye nim wose mu sode de mu nim na ye de ye sode de ye nim hwe mawani na wate na bibi ya dai ewo baabi brother ne ho ensira so wa join ye mama ya US ho te sen ye Lydia ohima Lydia ba ko pe chicha mante hima Lydia ko ya hima ye ko ka no so ya hima Lydia wo baabi odi hima na tagigu ase ma wate Lydia ba ko pe ye amase wa hebales yo dodo wa hima Lydia ho te sen ne chia wo na nwumire obapa ye ho anka ho no ntutu anam nsi ye wate ye amase wa hebales ho te sen amase wa hebales enkuni niema ni bi wo ha na amafo epebi ato no wa ye ne ntem ama wom erade nka ho ba so ano a share video na ye mame rose ho te sen erade nka ho no ntutu anamo ensi oba pa ya ehu nka ho no ntutu anamo ensi ba papa ni mu a ofa mfiri adom enko adom do erade nka ho wate ofa mfiri adom enko adom Isaac yehu a enchira ntutu anamo enye den ensi or say I'm watching you from Chichamante. Oh, okay, that's great. Yami inshira watching Isaac yehu inshira ntutu anamo ensi enti enne na dwi yeshia sunsun niema hwe tumi wo ho wate emo bi na da che tumi biere ni ho e bia ono no wo nkwohu no hwe ye wo akomfo azan omo ye from azantana ye wazan wo ho hwe okomfo bi obeka che so wasakra okomfo bi obeka che so wasakra a wanko asore no beka kire wo sem wono no wo ye sofo no wo yazan okomfo bi obeka che so wasakra a wanko kire soro de ma mia mprichi ankire no beka so wo ye hebales no wo yazan ne ka kire wo me ani na ho ye ma ye ninya de na ho
ni wo be dweri yan me ka no kwa kira wo wo mo woni no obe dweri wu ebi akomadwuma na no oye no amwa no akomadwuma na no oye no amfeva no ade na onya firi mu no ebi ade na onya firi mu no wonya biem entu obeye zan se ene oye herbalist ene oye sen ene oye sen hwe ade nti na akomadwuma ne ya wantimi antenam na wo dwane ye de nya firi mu abanyami mu wo mo banyami mu susu a wo mo nkwa asore me empiri chinchira wo mu Oma mesumo ida so baka so ye herbalist ana so baka so ye sofo hwe wonim eteki wonim how many eteki ansane wati akwatiti hu afia kom ye ka akomu tumi a wonim how many minutes and how many years and how many months ansane wati mi atete ho ayeden afiri akomu titimire mu no so bi your konfo na onipa ne se wajai bosomsom a ye wari ni tiriso ye twani sakula nkasa ye di aboni dede afa kurum se de yesu obi ohene a yesi na gongon boni dede fa kurum amansa nyina bi adanse sem woni pasumasi wayeden wajai akom wana so ni pasumasi de na si ohene ne dabre ma yeden asesa na ye wade utiri so wi a utina ya ware sonom utini ye kosie wo bola so na asamampom na ya sasanduro ama wo dware ade a bosom ne mpe no bosom na chi wade no ye de aka no ansa na obayedan wo betimi ade wo ho a wayedan wade wo ho anya sa mam you lie bad. Me saying, anya sam, you lie bad. Wababa be wure umu. Me say wababa be wure umu yusu. Asay amanfo ma hwe Ghana fo akonfo. Titimre mimi ni makonfo bebre o masakra. Wo masakra their church member. So they are church member me kai konfo bi a me tie ne bosoma no. Ene wo koyi Presby or Castle. Why a church member? Our co-presby. Almost getting to how many years? 8 years to 10 years. He is still a church member. But to a man one things and no, you're confronting him. Ebia or your software, and now or your herbalist, and now. You said you are herbalist, no, yes, with the team who are and then me baby can be biachra, and then me baby can be biachra. Yes, will be what a habina will bet ebia a habai way now will bet no ebia habai a water leave womb. Now the abema habina ye juma to me I would tie a DNA to me ben I would tie a DNA ma diana ye juma ye day amount and then make me be a chira and what's more Usa kofa wonini ayeden abokesire obi obeka so media me so mother nature obi anso no because nature eye ye kan say ye kan mother nature ya dia ono no oboayen because dia ye nature enso ye nature ebo ye nature Entino obi antimi nka say media me so mother nature the moment obi beka say me so mother nature na eye maame wata yes anu no omode brase so say me so mother nature no is a female yes because oboayen watwa ye ho ahia enema atwa ye ho ahia nyina nyamensa no abode nyina atwa ye ho ahia nyina no eye nature but we don't worship mother nature no we worship God sir. So nature no wo ebia dia eye nature because nyame ama yesen ye ni dua na ba ne fa na haha ne nsa yare dua ni mpo ema ye oxygen enti Ghana fo mpani fo na mutwetwetwe enuya tugu no tonton forest no munyina yie na ensuo wo ho na wo se na edane enomye ma wo man no edane ohawo ma o man no na ho te sen Ewurade nkan ho no tutu anamo NCE Eric Osei Bonsu ho te sen Ewurade nsura David God bless you Ewurade nsura hwe
ade bi a wo be se no no e da ne wo haw ene apinisie ma wo man no Ghana fo akonfo bebre wo no mo mo yazan azan me ka no kora kire wo mo yazan enya me ba be kire fire honhom betimi de waye adwuma wo bi wa be ka se honhom timi fo bi anya adwuma honhom timi fo bi anya adwuma hwe When you catch it out, ebia wo na wo experience bi da. Wo ya zani ntin wo hunu bi da because no wo wiawia wo ho se de wo di usini simo. Ewiawia ne ho. Abaka tie fa sika. Hey, minim lady bi wo Kumasi. Minim lady bi wo Kumasi. Say aduro any sikani bra ne wo penti no akonfo wo Kumasi nyina ne nada atwaso okoje mamu atanya djuma okoje sukusari anya djuma okoje tigari anya djuma but enano o clarify ho say wo yesofu maame hwe umma yeni na wo umma yeni na wo wo ma wani na wo bi de sis bayadan ebe da ne wo 9 Wabema bibi di account ho na ko se wa wade wabema bibi di account ho na fe woniam nyinara aya pasa kan kora kira adukura wobinum a wonyankwa no wobinum a wowu mesi adukura wobinum a mesi ene eye spiritual time ene ye ba besua de ankasa yesua sunsum ade obaso a share video no togum na nko Mese mama watafiri nsuo mo ba ye benya presenters e wo Ghana ha akoye ni interview o man Ghana na ye wo mu no wo ya de papa o mo support wo da no mo kama me efe no masem ene ante na no emra na ante na no mo yakeka nsempa no mo mpe no mo followers sen ni nipa ben sen ye hwe no ni sese ye o mo ye ohwa oto ordinance semase ordinance ye me on me da say e se me ye me say no de mo boje wa so no ne mo pe o man Ghana wo ba social media no so no wanjimi ni wa keka nkwase asem a ye obi eni wo be follow so dia se obi eni ho obaje den wo be follow wo ba social media no wa keka nkwase asem wa nkase Yesu wa mpena wa nkase mia oni meri mala ni ko twe mpena obi eni wo be follow ado keka nkwase asem ansem a enim ututwa nchuro ansa no man Ghana because no ye kuro na ye wo mu no ye de honhom bone ye mapapa ye dai atugu ade esu ni mfaso no ene ye gige so mes ade ehu ni esu ni mfaso no enu ni ye bo hu dawuro ante na anom no tem na wo bu preach wo siesie aware no ano mo nka ayi obi to no obi turu mu no de turu mo hwe ne turu mu ne ba so no no obi ni mi adasen obi di mi nsa asemase ene we ni mi koda ase ene de omo ye saade no wo be kon 15k 14k tete muso munyai wo mo nkoso no mo nye because eno ne Ghana fo mo pe mo mpa de papa asempa no mo mpe truth yase agensam hunu keka ene nkwase asam keka wo mo hunse saa no mo penti no saa so no mo de be mam Told you here, o ma hunu se saa ne mo pe enti saa so ne mo de be mam hwe ma woni na ho ne ba bia se de wiase ye duru no ba bia ye kɔ no ye duru bonkam ye duru ebomu ye duru amenam wa ma wani na obi be swem ahwefom hey everyone is desperate to get money. Yes, I'm telling the gospel truth. Everyone is desperate. Wobia ye desperate. Adia bi obeye obefa kun enye sika biada no. He's ready to do it. Here. One mawani na wo be the sis beda na wo knife. Here. Mawani na ho wate. Na yetete abetia no na ne cha no no. Mawani na wo e ma obia na ada. Mawani na ho. Metete miremu no wo babu ne nsa won fa kwayem ahaban bi wo honom a wo babu bi wo honom obabu a wotete ahaban a na wo bu ne nsa no de ye ne ma no de fresem na e de ma meri makodware wonye jimijimi won ye ma nsai ye ma ye ninya den ena ho ma woni na ho
mesi ma woni na wan anadwin be bie wutirim ma bie wadwin ni ma mo se bibi wo wiase bibi ni wiase ka ye dan ka ye nto ye punu watin e wanse na ye ne nam awia no wono ne dan wo boja e ma ne to so ejan ye se nya die bomofo kongure mo konguru nyo beka kan ye nko odifo ye nya kenka se medical in 1 Timothy chapter 3 no o se esu e fata Kristo fo asofo wose no kwasem so bi fa otwefo adwuma wose obi fa wohwefo adwuma na no afa adwuma pa enso di asase otwefo ni se wonya ne ho asem bi nka oyo yiri ba akukunu woyiri ba akukunu nani so da ho na dwiri mo te wonya osadwiam wonya tutupe wonya sikani bre ntino wobi wo ho no wo pese wo ye obi yo hwe maame ebi wo nipa no the 30 years 40 years na ahye baby obedru eno obi wo so de azam akohie ejuro ablotiefuo mai no ono mo da no odada wom na wo juo mu sika firi wo nsam obu mo faso eno ye fa na bukete sikani brenti no eno ye fa na bukete hwie mo oni na ho wate ma woni na wo na brabo na ye bo no wo ma woni na wa obi de sisi beda na wona me sa brabo na ye bo no bisa wo titimire mu no na de ne na nanom nyinche titimire mu because wo mu di no kura woni obi yire nkoda woni obi kunu nkoda won ko ji obi kunu cho tiase won ko kaso yo sofo won to no obi yire beda enu titimire mu no mu nyinche no mu di o mo nkwamen ene nkwada wo maba wo maso denden de hwa wo baby no obi di ko jan obi di ko jan te se ko jan se ya obi di ko jan sen abo ade mu a e kire se onipa kono nani abere enti wo fa na de no obeba odua but enne nkwala wo maba obesa ne ko jan no na owi a ode asensen ekutu ni wadi chodi ase bia yesi nye nipa nyina no ne ye papa obi wa ne bayiye hye nano obi wa ne bayiye hye nasum wote wasema no wase no obi wa ne bayiye tse wo kan samsa wose wo mo se te senkrante wose wo mo se wuro kasa no mo se te senkrante obi wa ne bayiye hye nani wo hunu to wo nani body papa so pe ne ahwem ne ko wase no todi ase obi wo no mo a mo wa mo jeja mo ho ema mo ma ede mo na mfofo no mo no wo be yin akola na ye jimi ama na akola na yase ne destiny ni akola yase akola ne destiny a o miri wa bom na ade hunu o miri wa bom na ade hunu enye ja wo hu na brabo na yeduru no hwe wo bia pe kwan yo be fa so betete ne ho ade yie enti menye ja wo eso bi be se Miss wo bibia pe kwanya yedan aye yie enti enye ja wo ho wo ma ne enye ja wo fam hwe Bible krampo se yema yeni na ho te saboa wo because aboa o yeni tiefo enti wodom wani na ho bie wani mienu shine your eyes ne nipa wo ne wo nam ne wo nya adamfo bi wo honom a ye from Tosia Sambalan ayi Tofem wo musa de papa bi ba wa bra bomu a wo musa wa shata de papa bi a ni brown here ma woni na ho ate me say ma woni na ho me say blacks are wicked by nature me say blacks are wicked was musa blofo ne binum ye bayi ponsam bayi hemadia but blacks are wicked ayahwe kotokoto tuntum ne kotokoto ne fom gu adem tuntum no o mane nua nko da ba kokko no kese ni firi beto bucket na no a na nketo na efro fa na chi na nketo na efro fa na chi ko bibini susu ye nipa wo mane nua nko da wo bese no wo mane nua nsa ne ho nko da wo de ni bayiye ebese no obi wa obi awade enti no wakoji bayiye wakoji bayiye sedem na wo de se obi enua me se ansa na ne program ne be kwa wie no obi ya benya ne de wo a wonti ase ne kotopum kan ye nko
Oso onye sika ni brefo. Odi ono ana ni fie so yie. Wanya Samson, wanya quotations. Yan tinsim kurampo ni yan. Hwe. Mo na ka chosi bibi ni baabi. Bibi wo baabi wate. Bibi ni baabi anka dan ka yan tuye po woni mo ne ma afa ya ni so. Woni mo ne ma ya hunu. Woni baabi ya wurawura. Hwe. Bibi wo baabi wate. Yesu ni freni ka so be tobu aba wane nansi bibi so wane ka chosi bibi ni baabi bibi wo baabi Lydia ho tesen Awurade nkan ho bapa ye ho nhira kan ye nko di fire to us Psalm 59 verse 6 waso wasan be nwumre na wo pasa kraman wo pot san kraman enkraman ya po nwumre nyina nwum nyina enye enkraman yo ebirum ye nipa ebirum ya wo se wanom wo nananom wom wo mane wom wo nafofuo ni wom wo asofuo ni fuo wom wo herbalistfuo ni wom evangelistfuo wom enkraman na po nwumre no enwum nyinara ubeta nkran beta na bi ni we yaso center formation center womo broadcast mamanfo womo ya bloggers enkrama bloggers edru nyimira no hunu nkrama womo ya bloggers womo broadcast mamanfo nsem hwe Bible said na sem ye sunsumo wonyame na sem ye oja nyame asem na wapui no nipa ba wonyansa na wahi hwe ma wani na wate Yes, nyansa mfiti ase ni nyamesuro kan yanko wose na wadi kurom ochinhia wode wanano wuro kasa wose wo de wamano wuro kasa nkranta ya dan wo bi wo wani beye se nano wode nano be ka ho asema no wasew meso bi wo wani beye na wakoje no wakode wode ase de tekrema so me wi a mekire wakwankyire bi a wo bi so wo ye beyifuo wo bi so wakodi aduro wo bi so waben obi so be sell obi so be ku wo de ye sa kwankyere bi no wonku ne ye hwade ayo sharpen iron watching dadie bi twa dadie mu me say iron sharpen iron dadie bi twa dadie mu kwan so be ku kwan so be sell kawa kuma to ya mate na nyame nku wa wote asefo no wo ye kwa sa kan yenko wasehwa wode wanano wuro kasa waso wo de wo manu ye den wuro kasa wo de wo manu wo mo beyiya no no wode wuro kasa wasenkrata wo wanano enye obi a wo hu na de ne kire se wo no no ye odifu o meka no kura kire wo enye obi a wo hu na de no godo hu se wo meka to ye odifu o ebinum ya bayifo mu hu na de ebinum kwa mamu atom hu na de abosomfo ko hu na de enye obi a obeka kire se wo ye odifu no hu na de wate ameka kire wo mo wani na ho na bia woni nam gata bim ani nsuo bim mesenyo bi obeka obi a hu na de ne kyeso yodifuo ye wa bayifuo mu hu na de ene wa bosomfuo so mu hu na de na no ne bad aboso no mu nim so boso no ye ojaw yes omo frɛ no so no mu nim si eja bi change wo jabi dum jabi woje nyami oje woje dumje woje nyami oje dumje ni bada konfuni ni musem wo mo bosomo na mo frɛ no no wo yoja enti no Eliya frɛ jadia o mo from bosomo no so yoja no hwe woje nyami oje dumje woje nyami oje dumje ne bada bosom no nim sem wo mo bosom no ofreja yes lord no mo nim so ofreja oja no beba no mo nim se ja ne ba ya den ebeba enya se li ase obi be freja meto eja ni mu dia enya bosom no yoja o mo frɛ na mana ba ya den no mo nim se sam na wo hie jabi asini jabi eja bi dum jawate na de bi twa na diem ayo sharpen iron me say eja bi dum ja enim guasie bi o mo hyesema wo empati wo bi o mo hyesema wo abaya mani ne nim guasie bi ma me wo nyame wate en so hani dia baba na so nyina
amane ne beba na so nyina ta hwe ka wo bi ku ne wawu ka wo bi ku ne wani magu ase ka wo bi ku ne na ye maudie hwe wo nyame wate mesi nyame wo ye nyame wate e wodi chie watamfu nyina ka mesi do do ne na munuo so de wako gina baabi akanche abomusuo abodua adia gu so no ene ye bonu nyina adane ye ade kwa mo so de wose wo besu wo be wi won nsa no Ewurade mani kan we ne nsa amen David say me fidi wo fidi sumfu wo fidi ni na afa de fidi ne bubu anadwe fidi ne mu buwate na wo be tew hom ka de wose wo be sere no ma me won sere da wate me se won sere da de wose wo won wale no wo be ba be ye witness wo engagement ase hoi me so ba be tutu nkukuom de wose wo won wale da no wo ba be tutu nkukuom wo engagement ase kama to ye mu obetwitwi nkukuo na mu awie no na duane na sagyan mesi do obetwitwi nkukuo mu awie no na duane na yeden asagya no here yeah it is me why you we do things ya de niam agu akwam here kama to ye menyeja wo jeja ho to say polythene bag ya obi be fa no de toilet enyeja ho sorry what the wo wa fa wono me say wo mo ba fa hia wom abayifu ono hia wate he ma mo atafo ono hia wom ma me ma woni na ho wate wo ma woni na obi de sese beda na wonan wo bi wo won pebre won padwuma ye enti watena ase wo de na dwen eni didi adwen kese wo de na dwen ni didie wo bi wo won pebre me safu eye boot for boot hey money na wate na dwo mo be chama wo no ebe ko mo no wo mma ene wo mabusuafo so o masefo generation to generation hey kama to yam kan yanko wasi shawando wanano uroka sana nkranta wo wanano yes obi wanano tu wo ha no mfana no nkasem papa da de bia sem boni enu nti wo titimire mu no obi yefuo ni afuo ne ba na wo de enkanfo etue dua so ode nkanfo no etue dua so se ya na afuo mu ho se wuduru ho na ka se afuo dia ya few aburo na ba o aburo na ya kama kanfo na wo kanfo afuo no na ko enkanfo ni obi wo ho a enye anu nyina na betimi akanfo o sister ho aye fe o sister wa ye kama wo boa wo se wo nti da unim nipa dwen so unim nipa jo oboa o se ka ne nkono ne ka se dem su unim nipa jo me se ka ne nkono no obi wo no pesu su obi wo ho no mo a wo pesu su usu no ka dem na Ewurade betuetu mu nyina aka me se David say boot for boot yes boot for boot yeah come so don't fear face your fears and I dream say face your fears adia usuro no face sadia no because I don't know who face wa mo wo Mr. Naji, face your fears. Adia so adia usuro no mami face no. That David face Goliath. Am adia besisi. Yeah, one fantasy so. Here. Mr. David wo face Goliath. Am adia besisi. Face your fears. Mr. Adia usuro face no. Yeah, it is true about no agent temper. Now, the dome. Miss Anadu, face your fears. Yes, take the taboo. Jata, for Furono. Hey, why you're very, very aggressive. Would dear Grobber, you want to tell now? Miss Anadu, face your fears, or be your back to be Bini Baby or Buawati. Miss Obi Biobeka to be Bini Baby no, or Buawati. And will be not down. Miss Emma will be near den, and not down, can't uncle.
wɔse na wawurade wo sere wɔn wɔse wawurade wo sere wɔn anadwo de suo mu no ɔma da ne nkraman ɔmo de wɔn se ɛworo kasa ɔmo woro ko nso kraman information wo ne kraman tifie no kraman na ɛyɛ saa de na sɔre be birim ne tonchene pete wɔ mo so edu na dwa ya sɔre wɔ fie hɔ petenchene enchene gina hɔ ma gya pete jagu fie hɔ na ɔbɔnefoɔ na baifoɔ no de wɔsoma ne ma bɔne ɛsɛ mmra wo so no ɛnkɔ no so back to sender aya petenchene mate aya fanchene gu nsuo mu dware because enchene ye gya enchene ye fire ne de we oma soma no so omra meku do oma soma no so omra mesɛ wo no ewurade ni kan sɛ no yeah mo wani na ho ate mesa ya petenchene wo fie wo petenchene na bayifu aba ho petenchene adwom wo petenchene petenchene na adwuma na enkoyie petenchene adwuma na nyaden enkoyie fagya kɔ ebia no obi ebie na no wadome me obi ye bayifo no obo odua ebe muntem because odine bayiye ni ta adua bɔ n'akyi obi ye bayifo no obo odua o make sure say dua ne bebam because odine bayiye no eta adua ne de akyi kan ko ra kyerɛ wo woni na wate na brabo na ye bo no wo ma woni na wo bi de sis ebeda ne wonan kan ye ngo Mark 9:49 wose no odi oja be nipa nyina nkyene wose wodi agya ntu be pankyini we enkyini we ne ye de ahahama na ye den ahye we ye fen abayifuo su back to sender salt how about for penny no da so no holy one about for penny no da so no we back to sender salt wodi egunsuom wodi tware papa okra once in a week be adware e ko bonefo no wona bible say usutunsu madware enye nikan su adware na ma woni na ho wudo ye ne ma bone wudi nsemone agyan na woni amatini ya den atoto yi ama kan ne ngo wose no wadi oja be hye nipa nyina nkyene wose wodi agya enti enkyene ye gya salt aye fire wose wodi agya be hye nipa nyina nkyene wose enkyene ye na sankyene de tu firi mu wose enkyene de tu firi mu a eda na mode be hye ne nkyene mu nya nkyene wo amara mu wose yenya nkyene nipa bi eso nya nkyene wo wankasa wo mu manya asumdie wo nkyene wose the moment abenya nkyene wo wankasa wo mu no wo benya asumdie aye dwara nkyene wate wo fie ho na asumdie ni no so de pretension wo fie wo nyina da hey bayifo na wo tuwabo anagi tuwabo bia gate ni tuwo e twom to so ya abi baby amu free ba ya no you need to go matiti hey misi bia gate ni petenchene so bia na jo petenchene e wo fie ho nyina na ade boni bia wo dia beto fie ho how accident bia wo dia beto fie ho saake no chase no onko onadanie to boy o madanie na niema timi yadan misa anadwi hey misi anadwi di ampaya ebedwa misi anadwi ampaya be yadan enti ma wani nya dan enna ho papa wa ma wani na ho a wo bi besew wa ma wani na ho a ade kitawo no wo bi begie fie won nsem kan ne enko yehwa bi Ezekiel 16:4 wose na wawo mu de da wawo no wantwa ufunuma na wamfa nsuo endware ama wo ho amfi enkyene nso wamfa nsrawo wose wawo mu sa da wawo no wamfa nsuo enwale wo bi wo hono a sunsum mu no hwe wo akwala ene me kire sunsum ne man kasankasa yesua de ne hwe se wo akwala amunu mu ha wo pie firi maame na se ba ye pe ete se wo dware no wo de nkyene kakra gu nsuom na wo de dware no na kwala ne ho aye den
ase na ne ho ayeja na ufie abeyifuo na ntimi ameye den amehwe no amese no oma ameje ne nkrabia oma ameje ne shebre oma ma amesesa no anya ne jimi kan yanko na me kone se wa anti honti kan wo yie no wonti wose na wawo mu de wose wawo mu de da wawo no quotation ye de wose wawo Ezekiel 16 verse 4 Ezekiel 16 verse 4 wose wawo mu de da wawo no wantwa funuma na wamfa nsuo enesefo aba no akwadwuru nti no wo mo ji enkofo awo a akra kita no onye diba no wagina ni monyam ni wadinje keke no de afofa ne ho owu akwala esu dware no na ode nchire kakre gunsuom na ade dware no na kwala no anything be the moment akwala na ba wi so need protection we need wo mother ni protection. So yes, we need to madam a protection. Also, the camera will protect the man. What you can come no console. A Jiramonto, I will be your bed. Why, when you do be no tamoba, no dear command with Sinka, as me to the das. Not yet, hey, or back one will be who last. Any power no one nam, what down for be on an uncle on Pui. Not yet, what down for be on an any brown, one Pui into to tell to tell one name while you see a pine. I will do a yana down for and can never ye. Or do I never down for and can never be a Kawatan of Kawaneman in our costume. A down for and for and your abua cotton. When yet. I will be back in or boom crumpa who near Funim. Yeah, one in a watching. Can you uncle? What's the one woman, dear? Thou one when Joe Funuma. Now one fence was a woman, dear. Thou when Joe Funuma. Now one fence so on your day. And one fence when Yadama who and to Wakala. No way, Yarena, upon whom feet. So wakwala na kwala no we nyare na akwala no enya dia ne ho ye den efi da bi da ho mfi asenkyere so amfa nsraw enkyere so amfa nsra na wamfa ntoma nso ankyekere wamfa ntoma ankyekere obiara yam anhyehye no ama wo anya wo ye ni mu biara amfa anhu mobo sa na wato wo twere yesre mesema me wo ye wo ma me abisa ma me so wo dwale wana kwa nwale na asini ni wanhu no mobo anwale enti wo je wa wo no de ayi fofa ho ane wo de wo tro ho no enti ama wani munyam aba fom mese ama wani munyam aba fom ka no kra kire wo ama wani munyam aba fom wonim so oba eye sofo na obu ne nse ne nkwa so ko wotani wonim so oba eye sofo na obu ne nse ne nkwa so de nsa to soma nipa oba eye hebalesa obu ne nse ne nkwa so ko ba bia haban wo enu kwa so de nsa so nsuo mu krampo de yeden ede ma wo ka no kra kire wo chichimire mu no obi bu ne nsa ofa nkokwayem obi bu ne nsa ofa ntwa nsuo ka no kra kire wo Katu sumu niyama chira wo obire bebrebe ejina se niyama ne so obire bebrebe no ejina se niyama ne so e ba chofa me Leviticus menses so yes ye me se obabu ne nsa onfa nkokwayem obabu ne nsa ontwa nsuo hwe ukọ afram prince ya na obia ukotwa afram na panto master no bebisa se wabu wonsa untiamfa wuntwa ensuo no yes wabu wonsa ensuo mpo no wabu wonsa wuntwa no babu no nsa no afrafra semina no afrafra ndo no da message konom ne fa godwale ya no nti wa your account wabra bo be yi wabra bo be si yi hwe emine do say you need to work aduma ye aduma bon nkete koro no you need to work aduma bi ye den eye kali anko you should be Leviticus 15 verse 19 and Tifel was a man who sniffing was a man who sniffing was no basri ni husni ni moja free ni honam gu on tra ni nsabo ni mu nanso was wo ba emuja egu ni hufia won tena ni nsabo ni mu enanso
no biara o ka ne ho no obi biara wo ka ne ho no ne ho nti kosi anwumere ne ho nti kosi anwumere na ade biara o da so ade biara wo da so ne nsabuo mu no ne ho nti entichichimire mu no so obabu ne nsa won fa ntwa nsuo obabu ne nsa won kwafuom enkofa duane nyadai amafie mpo because no kwaye chiri ehaban echiri enubna echiri so usuye ho enchira ye menya ba mama papa won te say wade ntu na mo nsie me chia busuye ni nyina hwe etihwe so ukọ afram prince ya o de ochina kra mboko ho ukọ afram prince no kotwa pantona wo di pantoni kotwa nsuo na ye bisawo wabu wonsa ye ma won foro pantono because pantoni ba ko mini pantoni ba ko kansuo no so entinya de be mo aye dan aforo so wo di achiye no foro no pantoni ko kaso a etete wo mu yi utu nsuo no tete yona toti asie ise yona timu amo jiji semina ne niema ene kawa ne niema no munye study munye study na wo so nini na okofa wo nanka yedan abo kechire hwe kan ye nkwae wose na ade bia wada so ne nsabom ne ho nte wose ade bia wada mu ne nsabuo ne ho nte na ade a wotena so ho nso nte wose ade bia wotena so na ho nya dai ente na obi a waka ne na ye no obi a waka ne na ye no onsi ne ntade no fa nsuo nwa na ho nti nkosi anwumere na obi a waka ade bia watena so no obi bi tese ne kafe wafra ade no de ama wafra semina no de ama wafra oil no de ama ba lock ohaw amanie musuo kwanana choti asie yama ye ninya den enda ho no mu yes I'm telling the gospel truth woni na wate me yesunsum nipa woni na ho kana kora kire ho ebia ne ompema semu ba wo kire bi no wo ya do yare da yare mpaso no aka 3 days ni wawu no wo be kai warrior prophet choti asie wadwuma sen ne woniema nyina afiri wonsa no wo be remember warrior prophet hwe woni na wo musafa ye wo nshira no ntu na munsie wo te sen asore panin e ama se wa hebalis oniema ne bi wo ho ana kan ye nkwa wosena so obrahima ene no da ne nsabuo mu wose wo bedi mampo ene ne koda e wo ne nsabuo ni mu a ne ho nte nanso na ne na ya oda so ni nyina ho so nte ne na ya oda so ni nyina so nte ayada bi obi be ka papa wo de obi wo ha o se spiritual marriage enko maya enko unim de ntia enko no unim de ntia spiritual marriage enko no e bia no maame eno papa koda wo nwurem entini tumi bi so ye den ye wa honhom ye wa bosom tumi ye wo muti ye tumi a wo mu wo nwurem e bia wo mutro mu spirit na etwam no wo so mama no papa ye da wo nwurem ho enti wa wade akwala na oda ye funu mu no to de bufu a sel nuti no spiritual marriage na enko no kana kora kire wo bi wo no mu a no fitafuom dantuom na bia wo no obi koda na nyinsen aye den abem nyinse ba mu se spirit bi etwam a sa spirit ni timi ware akwala na woda ye funu mu no me ka no koda kire no tini wo adwaman bebrebe wo adwaman ye nkoda no wo bi break ya enya de ye beko because no e bi etumi bi wonu obi akoda wo nwurem ama ebe firim wonu obi akoda wo nsuom ama ebe firim wonu obi akoda wo bola so ama ebe firim wonu obi akoda wo kam ama ebe firim wonu obi de da wo kam a enche bia ni ka na minimum hwe ma wani na hawate ma wani na ho ya se dukura wobi numu a wonya nkwa no wobi numu wowu ye bu an spiritual marriage enkoda wodi wiase niema nyina breki wodi wiase akwankyere nyina atua wo tue bi ni wonum bi wo tue bi ni wonum bi enkoda unu de ntia enko no e bia wo maame no papa wo mo ye love no mo ko ye love ni wo nwurem wo ko ye love ni wo dwale ye wo ko ye love ni wo kamu wo ko ye love no ewo ayi obi dem tuom uncompleted house ya wa honhom a edura na jo omo sore be yetumi sore enu yetumi sore abosun tumi sore emu otie tumi sore mama otie tumi sore ewi matumfo tumi sore
It is that time no negative energies no are very powerful. And you want to say one will be that almost me worry akwala no almost me bokola no niam atu. And to one spiritual man we break here and miliki da die gina ni gina ene me chiro saade no. Tadi say you wura sunsun mu nya hunu niam atu mi na epe. Ya dia man wo ja wu. Edi amano me ka me ba Lizzy or Canada wo chiniye wo se papa umia wo se yes wo ba ni be ma papa bia nso mi muda enipa ehunu me ya bodamfo san wo se late uko late man mu efie bia abosumsim ko late man mu efie bia abosum ye den esim e wo late na ensuo bi da ho no so de no ko dware nsuo nim be 4-5 mu o na suo ne ware no ente suo ne ware no hey wakoche na Canada so many years what that me na brofo ne yedwuma obuni kompon kan kire me se bia me enko coffee shop kora da hu na wo si yes obatenten gram saadi to mini na aware no oba ya yehwehwe mu si yehunu yes abi si no akoyi o ene tumi na ye dan aware no Lizzy almost 45 years afi ne waware awo baako hwe oni na wati bibi wo baby ye koye na kwankyere ade apie firi nsuo ni mu bie ye no wo si yes ba me uhunu bibi da no aka wano atum wati uhunu bibi da uhunu tumi da no aka wano aye dan atum uhunu bibi da hwe bibi wo wiase o bibi ni wiase ka yeda ka yenya den yantu yapulum bibi wo wiase bibi ni wiase ka yeda hwe ade apie firi nsuo ni mu no wo si yes there is power eje ne ma ne ma na wo call ye no wo 45 years Lizzy say wo tie mi ame pa cho convert mo platform is what 45 years afi ni wa ware mu na wo si yes wo ba ni na so be me bia ntimi nya den e ma ne ho hwe mo woni na ho ate bia nam eniema di achi ya nam ya hohum di achi ya nam abayi dom eni ni pe di esie obi wo no mu a wo ma me afaw wo ya kwala no de wagina ebuo bi so anadwo no adwale ho onu se ebuo tumi wo na tumi na awura ni wa wale ho be wo so da no de ayi ikokumba ehye wo ho hwe obi wo no mu a wo ma me be sekete wabonten atayi opon keteyi no daso do afuom no sekete no honhum bi so no ababeda honhum bi ababeda wo nchen hwe enne ne ye bone ye ne mafi enti nyame ntimi miebie ne ma so nyedai enkyere yen enne ne adwaman because the osofo de be ye fast no wo de be konum obi nufu chodi atiem wo de be konum obi nufu sa enne ne adwaman ne niam finti no nyame ntimi ne dadada eniema bie di nyedai enkyere yen because the osofo de be koye weeti no wo de be kofifi obi to chodi atiem tete mire mu konya ba wa mu tete mbe fa no mu tete mbe fa no uhuru bibi da enkase bibi ani ho tete mire mu timi konya ba wa mu ni mu ti afa no wo mu tete mi fa obi ba before ko shem me ka le di bi e koye na kwankyere e mu ti afa no e wo odua no mam odua no ma bi ponim ani mu ti afa wokoshemu 7 years ansa no woba wan ka to bibi ni be wan ka tere wan ka to bibi ni be tina ho wan ka to tunsum ni ho tina ho yo wotunsum pa ni wotunsum bone ni wotunsum fi mesi yo wotunsum pa ni wotunsum bone ni wotunsum fi ni na dey work yes white powers work black powers work yes I'm telling the gospel truth. They were na udi echiri. Kana kura chira wo. Mo ni na watching.
tete me motet me for be 7 years one fa ne mai wo de beba na otwa ne mpese no otwa ne mpese no otwa ne mpese me sidie ye den ebubom wan ka to bibi ni baby wan ka to sunsun ni ho ka no kura cheda wo me ka no kura ye den a cheda wo ye koto bi bayie ye koto bayie ni wure nsu ye koto bi bayie ni wure unhunu bayie da so bayie ye kumu ti sija obi bia wahunu bayie da obetimi akonfirm wo ye sunsun ni pa no wahunu bayie da obetimi akonfirm bayie ye kumu ti sija na ekwa ne pronsama ekwa ne pronsama die nta wo pronsama no person suro no obohu because no wo pronsama no wo be na otimi teto no adani nipa yo won shatale enti no wo pronsama na usuro enti bayie ati se bayie ye kumu me kira refe bibi nkire bayie ti se bibi sei to be hu no na enam wiem sei ayekumo esoro na ayetum ana asia no pronsra man ketenkete gira sadia usoje bidie ja na ya tita na sa ne bayie ne tie na no eyi wo pronsra man se ubesuro sadia wontimi nya dan emesom emeno me ka se mine bi atwam ye koye obi akwankyere okwayem na o mabusunya no eya abusunya o ni tumi bi ekodi nsesa ekoje emma na abusunya ni gold emma spirit no eso mo ma entefie wa no no wo ewo ba wansi di kura podo o mu ni bi be ma wo be fa won soso no nyinsem ba wonye ene ye kodan na de no koye ni kwaye breturum na ye wura kwaye ni anadwo wan kura kwaye wura kwaye ni ma ye yade no ye ba na yehia ba yie no okay na ya ni be ye ni pese o tware yen ani be ye otimi yirawo obebo hu si ye si kwan so ni be ye na edi yanim ana me ka me jeto se wunnim se ade na be ye wunti na obe face yen sifom ne face yen ese be boutuo e pa na de na yirai so aboni hu dane wo so fear face your fear so maame aha ende ma ne bi wo ho ne wa ma wani amere ya amie wo de be kwadakam adakam was me se ni ma ne bi wo ho nom ne wa ma wani amere ya wo de be kwadakam se ya ma ye ni amere ya enke be ye no wo be hunhuna yen akoyira manfo mba diatie edi yeso because ye kwa no atware yen ye kwa no atware yen wo be hu no obedi wachi wo be twa no obedi wanim e mete hwe ade na be ye se wunti dia ana wo be face ya wo ye be ma si form ye be potuo enti be ye ne ye sa na the moment I would do to a shimon, oh boy, I know how to from no. I don't know, so a cool cool. So I don't know. So I do uncle. No, I don't know. Face your fears. Mawonina watching. See ye jeja ya ho, and ye can say, oh, and ye be Dania, and can would yes, time of one some. What's here? Uhuni huni nipa wadade nipa face your fears hwe mame ade wo fie no wan sori ya wan ka tosi bibi ni baby wan ene ka tosi bibi ni baby anka yeda anka ye pono no ye tun wate bibi wo baby mesi bibi ni baby anka yeda ye pono no enya de betum bibi wo baby woni na ho na ye tete abeti no na ne cha no abeti na ye tete no do ne cha no timoni na woni ya nche nya sorry manie man enoke ne man things are knocking things to say warrior empire bibi wo wiase wan ka to bibi ni bibi wo wiase wate enyemrem ni ye boni adoso ne nkwase asem adoso ntino
wonam a wohunu hwee na nka first no si ye kase enne ye dabone enko nsuo mu a wokɔ a wobakɔ hunu bibi wobakɔ hia de wo mpɛ hwee emmoadom nyina eneme ka so wonim sɛ emmoadom nyina wo protection wonim sɛ emmoadom nyina wo protection wobɛtumi akum akranteɛ na dufa ɛda ne yam yes wobɛtumi akum akranteɛ o na dufa ɛda ne yam akranteɛ ne kwampo wɔbɔ ne ho ban wonim sɛ mmoadom nyina wo protection meka no kora kyerɛ wo wonim sɛ mmoadom nyina da ɛwɔ protection meka no kora yɛ den akyerɛ wo memenyɛ mmoa menim tumi kita mmoa hwee yakum akranteɛ da a amadufa ɛda boa ne deɛ ɛyam yes dufa no ɛda hɔ ɛyɛ den dufa no ɛda hɔ ɛyɛ den ɛda hɔ ɛdi dwuma bɛn ayɛ abisa bɔmɔfoɔ no wobɛtumi aku aboa na sedeɛ egu ne yam ateta de adeɛ so aboa no wɔbɔ ne ho ban ɛnyɛ aboa nyinaa na wohyia no wɔ nwura ma wobɛtumi ato ne tuo never mese enya buo nyina na wohia no wonwura mu a betima to ne tuo meka no kwa kyerɛ wo eno tune yɛse nya de bomofo ko hunu wonwura mu ɛna obafi obɛyɛ den obɛka yeah mese nya de bomofo ko hunu wonwura mu ɛna obafi nyina obɛka ho ɛmo nyina wo protection wo ma boa wo ho no mo nam tutu ne tuo wo gyina ho utu ne tuo wo gyina ho wo bekum ho abi no na dufa ɛda wo mayam na duro ɛda moa ne yam kano koda kyerɛ wo hwɛ ɛnwosere hwɛ wo se wodi wonua nam aduro so yesu moja ɛne aprada ɛne betwa fa wo so ho ni na wate obi afa sesa na no nan pe the right channel pe woni pass wo kokita sunsum ni no kita dwene do de ate ɛnya tuo to de ate anyansam keka we mprane we kwawali we koye say no we are talking about spiritual things kanya me adwenya kyerɛ wo me mo hu sɛ bibi wo baabi ne wo mo ani ada ho me mo hu sɛ wiase na nyame boy no de sunsum ne bo wiase enti di sunsum sem di na niyama ntimi nya dan enda ne ma wo because nyame a wo bo ne wiase no wo de sunsum ani bo wiase no enti eso di sunsum sem di na timi ayɛ dan abua me say mo adoma mpo omo protect wo mo me ku akranteɛ pen ama me ehunu dufa e wa akranteɛ ne yam ka no kora kyerɛ wo hwɛ ma wani na wo wa ma wani na wa ye Lydia man UK boga ho te sen UK boga ho te sen enche bia mo behu me wan che bia meba UK abesra hwɛ ma wani na ho emodom nyina protect wo ho fa na ka church bibi ni baby sunsum wo ho toti asem ye wo sunsum papa ne wa azan sunsum tugusare anu agia petition toti asem agia petition yes titimire mu no se ye ti akom honhom asofo na ya mo frefra akomfo enya mo na mo frefra akomfo ade no mu gya ya akom no mo nko ye mo sirem ka beto gaganga toti asem nyame mu ne yefo uja ya komna so ko dwani mu sirem ka beto gaganga so diate ade mojremi fo mo mama mo mpaye yes ade mojremi fo mo mama enya den elidi wom no stay at the back me say o ti akom honhom ama obi abos mo ye fucking me kan ko atere my way kanoja ene achempon garlic mako 99 obehye wonsuo ensuo etene obi wo ha tumi na kita na ensuo tumi obese nsuo etene efom nsuo epo nsuo nyankonton nsuo eka nyankonton nsuo a ensuo a ifiri eso straight abi guti se pie we mu bi na wo dia fra na wo dia abijan blue no ayesa abo blue abo de no de makmako 7 degum ma me fedware for 7 days
Odi dware for 7 days eh obu a woni bosom bia ya pam obu ya tete oda akodi moto akodi eduru ama obi agimi wa akodi eduru akodi moto woni tumi na nya pam so tete wo ho wakodi imotie tumi woni tumi na nya pam so tete wo ho wakota frem moto woni tumi na nya pam so tete wo ho ade a betimi dia tete wo ho na me kire wo no to fami tanoja achempon garlic makumako 99 Mary ho to sen twie wo kwakota frem moto so tiatie wakwa wura ho ama okonfuo yi watetew wo wie ye no wasawa eguso so tiatie wasawa eguso no woni wanyapam wonu wanya pam no ese wotetu sunsuan sa apam nim se wonu spirit bi wa pam na wan sunsuan sa apam nim no kasa meni na jai obuwa ogusu di wachi misi ogusu yeden edu wachi wonu ne nam meka no kora yeden a kire wonu ne yeden enam ogusu di wachi ye wade a yede tete spirit emu into wo pesa haban we bia enye nna mfichire egu ho enye nna eye very powerful we me dey send me baby wo US eye very powerful nti me ye ni say ya na ma dry ye ni say ya na ma dry no na ye kama no ape achempon titimi dem obi wu a ye de gu ne so no achempon na tetimire mu obi wu a ye twa ye den egu ne so me pa cho be pebi na won ti ba bia achempon si no enwure ntimi mfifiri ho ba bia achempon atwa ekuru no ho ase yi yururu achempon ye de tete sesenduru udware ya sama etumi ntimi nya ohwe boso ntimi nya ohwe ye de tete apam up garlic mako 99 numbers works a lot. You see, obi wo ha bosom bi wo ba odan oya adane. Nti bi se 99 no. Ti odane no so adane aman. Odane so adane aman. Ube dware a obi a wakogi bosom da. Obi a wakogi eduru da. Obi a yatete wo da. Me pa che udware a for 21 days non stop. Edan ya wudem anadwu bi afa bi pitim. Woni na pam no nti ne asofofo no muntie ne akonfo sire kwenfo ne ba mo ho a ese montete o mo bosom ne ma wo mo a mode o ma fasa process nim no mo mode o mo fa right channel ne so a o mo mejimi me so mode o mo fa right channel ne so a enya de o mba bejimi on say wan fa na fa right channel ne so no won say wa baate wo won say wa furu ma puru na koshim tie hwie obi ba on chafa ne fa the right channel ne so wo ne fa the right channel ne so a wo suppress honhom no kofa no tumi ne hye ne mu no wo suppress no utu no ono aka so dware ade ni wi anadwo no koda obi hu si onyankopon oyodo eniema o emo bi na ada o se bibi ni baby anka ye pono no eni ade ya ye be ye den ye betum bibi ye den e wo baby Mami Annabelle want to sing. Mami Annabelle etie me from US Massachusetts. Mami Annabelle yehu anka hono tutu anamo ensiye odoma koma enhira se wa join yen obaso na wa share video bibi wo wi ase wate ibi wo wi ase aya abro mu a mote abrochire na ma wo enkwala no aya mo nkyerechero mo se bibi wo ho so dey atie bibi wo ebe hu na wom bibi wo ebe hwehwe nkwala na asan because so backbone efri Ghana ti abrochire fo na ma wo nkwala no mo nkyerechero mo se ko hani mi video omo mpa de papa ti ma wani nya den na wo mo nkyerechero nkwala no mo hunu se dia blacks omu free baby ni here den e bae esa o mbejimi nkwala na mamo so di atie on chire nkwala no kana fo na ma wo nkwala no on chire wom ni ye de hunsuo ye se dwade nsuo be do so se de krompo adwo nso frem kana kora chire wo adwade nsuo e be do so se de krompo na dwonso e ye den e frem people cho wo question bi betimi de abane ya answer ma o kama wate
wo question bi a wobetimi di aba nti Ghana fo na mawo blacks na mawo nkwala brochefo nkwala na ya mo nkyerɛ mo ntina wonum na mo nkyerɛ mo ne mo KLM fo nkwala no se nkwala na ye wo mo Ghana ha o mu di be 10 years ni abefo mako yo mo ye nkwala abone o mo kro de o mo se ne ye kwa wo mo kuro ni so no o mo ne from KLM fo nkwala ne Lufthansa fo nkwala KLM ni Lufthansa fo nkwala so ti ase mu say Africa ni mu firi no bayiye wa ha bosom wa ha soritia wa ha twitwa na nti wa ha enti mu hunu si baabi ye firi no mo mpa de papa yense no yenkodi we yenim onyam koto bolem yenko se we enu no wo mo ye ti mu hunu mo nkyerɛkyerɛ mo ma no ti baabi ye firi de abayisam bayiye ade seye no mo ba manfo nshira tugu ye ma anwale da no siwo ayi kono ngokwaya wono awansoa wo mu obi nya den ensoa sa KLM fo nkwala na bia ne ma me kɔ na wa ye krata no abefa wo no se kwala mo nkwala abone wo mo kropo do mo kɔche wo ho kakra bia wo mo kropo sense o ka twi ni kra want bisana rish. I don't understand twin. There's a jaku. Hey, Annie, a woo. Hey, Annie, no tina. In futurimu. A boy, so I need Jolly war. Kill them for Gualano. Oh, boy, that's some catua. One problem could do, no more be assassin. I saw one yet a Ghana form. To Montua Montanasi. Montua Mofu. Se baby free ni de ade papa de omo mpeu abayisem yense no twetwe na ntin yenkodi wei awode yenkɔhye ha yenkodi wei ebani monyam nkɔhye ha yenkɔse wei abrabo yenkɔyese momo no se yekuru na efiri mu no enu ana ekoso yempa de pa ade se yenko ha ene yese ye pa de papa enka wo man ye japade ayebo ye ho ban ema ye mframa no enka ye ba akoton wo mpa de papa ntino wo anu ma wani aye den ada ho yes ye tete abete no na ne cha no enti ma wani nya den ena ho na ene ma ntimi nya den en dan nya den ema wo ba so a share video no to ti ate mon cheche KLM fo nkola ne Lufthansa fo nkola no KLM Lufthansa British Airways fo ema no mon cheche mu nyina se abrabo na ye bo no mon chere ba bia wo firi ne ade ye wo fie chere no sɛdeɛ bibi kɔso a obi wono sɛ me ma me ka saa asɛm we yɛ den ɛkyerɛ me ɛkyerɛ wɔm saa mo do mo ba fie na ba ifo na yɛ mo jimijimi o hwɛ ɔma yɛ mo jimijimi no wasa de wa de yɛ den ɛkɔ kyerɛ no che fie na ye firi mu no ade sei ne wo ho wo ye mpa de pa ye de be ye ne sai ade nti no kyerɛ o man kwala no so be mo mani ayɛ den ada ho ayam no mo Africa nkomo to de ase no mo Africa enkomo se ye kurom ye fe ne ba fine court was no be ye meri asko me usibe bi toa ma wani na wo sa ne yekuro mu yeden etie ka hine ni ka agon ni wode ada ne nkna ne ni abeka difa ereka se bonzu se oson daye na osofo bi ma no besi bebre onti ase besi ya besi sunsumu no ye dane sika besi enu ntina ukotua kabia utimi de besi yeden ekotua aya sumi na kese na wotwi mienu ye ni yeso obi bo obi dua ena asofofo obi akoye wufo so mama no wo akobura asofofo na kum ho tie hwe una si bibi ni baby obi abo obi dua na yeso asofofo na koye wufo so ama nipa no ne wo mo ye wo na abebura asofofo no akum wo Money na wati here wo yosofo no ni grand ya enko taake beyi wo yosofo no ni grand ya enko taake bosom no be so ho ntia no akoda oti ate ene obedwa wanu anu akoda enye da bi okwase abedwem wo benya obi ayi no no akopo ba bi ayedai ada ba se wo koye sunsuma de a wo menye de oboa fato nkankara ni chin no de ate na fato okra na chin
Kind of crash down. Mama baby want to say or him baby say my baby saw your him because ne papa your hen you he say no ye Queen baby one would see me from Georgia all the way. Mammy Mary also see me from England. But here England for Yamin Shram me followers Yamin Shram. Omo by 1 to 2 manamo NC Warrior Empire. We are going up and up and up and up and up. A radio inshira abena want to sing. Yay, mama I want to sing. A radio to 2 be here and namonya den NC Monsieur and Cadio. Help me say it. Here, 2 of our model more than that. Na ene me chiro ade baako. Mo amoko jeje amanfo kunu ajeje kunu no mofo no. Ene wo ho no bi beju kunu enkasa ene ne nkoko. Emfre ne telephone so me pa chaw. Wo ba kope asantrofie. Asantrofie anoma so oyabo abeni. No ape ahoma tuntum. Wo de efre me. Me chira wade a wo beye. Enkasa enkofre ne krempo ne wabenya pressure. Wo pe asantrofie. Asantrofie anoma. Asantrofie anoma. Unyana na wachiro nipa kuna wabeji ukunu no. Nitin simple. Obi unu si noku. Enkreni beka se kofi ubagbo. Kole no try ubasa. Akwanchele machiro asiye no. Kofi ubagbo kole no try ubasa. Hwe bibi wo baby wati bibi ni baby a enka yeda enka yapono no enka nyade a yebetum woni na wati wo abrochi no woni ni patuntumfuo sanya me pa tropa kwanchire dware no mo ya baifu wo abrochi na ta akọ baby a Ghana fo wo a me pa chaw pa kwanchire dware no mbe sori etia wo mekeka ho nsem wo mo de wo mo bayi ano no Omo be yi ano no mo be yi aso no wo mo de bekeka ho nsama abobbo woni ema nyina ye den atwegu tugu abrochiri na wo ta akọ nipa tuntumfuo mu a me pa acho aye be steady and be clever ngati wi atina ye wo no wa ma woni ya na wa wo mo de sesbeda na wonai ko bibini ni nwie koso no se no ana bibifuo tie tu obi a wuta kobi abibifuo mu a wo bepe enema wo ba mekire things are knocking things mekire na we ye fene dadie bi twa dadie mu me se ye fene de yin dadie bi twa dadie yin dadie mu me kana we mekire wade me kire sunsun nema ana na dwi de me de ma watufuo bo nche bia ye bepon me kwa afuo mu afia na maye dan ya bedru ma bre wankwa abe dan no tiatie wankwa obaye dan wankwa dide otwitwa ntro tonton kankara no tiatie na ade adidi no tiatie desi ekọ epa chew obepe dadie bi twa dadie mu no ope bia we ni obi di agora no ma na twere yale simple Ope dadie bi twa dadie ni ma no we ye fe no omatwa no ope dadie bi twa dadie mu oye we bi otwitwa omatwa no na wannoa no de afra dadie bi twa dadie mu na de dware na obi ye na dwen so do ko malam ho odo ko drusa ne wonya twa yale atode so nguase yale atode so wonna ati na by chunsuo next time bi mu no wo hu penia obeje ne back mesi wo hu penia nkasa obeje ne back ma woni na ho wo pe wo matwan bia we ye fe na wo matwan very very powerful pa dompe duro obi a ne dompe ye ne yotimi no aye den enum wo usisi eye wo ya utimi ye den enu aye den enum na obi bia na obi be ya let so obeje jew mesi bo ho ban wate no ojimifuo bi anku protect wo ho no obi a maju ukunu protect wo ho na de kita wo no amfiri wonsa me catch wo me wo de me a no de asem wo de me a utumtu a wakra aboa na oye den se ya petampe ensuo be ye bo den
kokota ko ba bi etim no ɛho a ne etim to bɛpɛ o matwan bi ne wapɛ dadeɛ bi twa dadeɛ mu ɔyɛ we bi wo bɛpɛ o matwa ne wapɛ dadeɛ bi twa dadeɛ mu ɔyɛ we bi na wayɛ we wannoa ana wabobɔ wo bɛbobɔ yɛ sɛ ahwɛ deɛ wotwe otia ɛyɛ jafo mmerɛ wububo na de egu nsuom na de dadeɛ bi twa dadeɛ mu yi aka ho na de adware mesi maame woni bako na ye wuri so de okɔ bosom so na mesi wo gina bosom so na onya etwere yare na wo twahwe wo bawdi no ama okɔ papa so na wo twahwe brim wo ye nipa sa wo ba wo mesuro wo ye nipa sa next time bi mu no wo ba beje wade pa bi a nya de obetimi aba beje mo ni na ho ne things knocking things ene mantimi keka ne mom wo ba esi nipa hu no say yes ene ma wo ho ene ma ye dan yen ye di nubna ehahama ene protect ye ho na nyame ya doma wo kyena me be kyena wade bi a wo ya wo ya sade ne wi akoda bai me so ye wi akoye den koda ne duru bia anya den enka dem me so ye wi akoda ne aduru bia anya den enka dem wo pe wo matwan bi wo twitwa gonsuom na de dade bi twade mo ayo ni no de aka ho no wo dware wo de dwane 3 days pe na wo bi se wono de oso do be kwaduro so ono de oso be bo din afew wono oso be hawa ma me manen hawo ne nhwade so wo touchere etwere yade ye e ma no wo si yes bibi ya dan e wo baby obi afa ne comment na me kenkan odo question ba ne akenkan ye dan ama odoma nkmo nshuro bibia na ontutu bibia anamo nya dan ensiye asayi adom nyame kuntunkunku osen ade yo omo bibia ofo bibia mfiri adom nya dan enkwa adom na me adom na adom yen wo kyena hia yen follow page no na subscribe Warrior Prophet TV na mere bia na ye din nsem eba ye de sunsun ne yamaba otsunya bi ye de ne yamapapa ye dan abrew nyame yadoma wo kyena ye de part 2 nyame yadoma wo kyena ye de part 2 bebrew me ma wo hunu say yes bibi wo ho hwe wan ka to bibi ni wiase bibi wo wiase me ma wo hunu say bibi wo wiase bibi wo wiase pa sa dua no root no wo twitwa no wo dade bi twade mo ye ka ho na de dware obi ka ho asempone wana bi so do kodo so na twere ya no abayifo no mo nya twere ngu dem twitwa ngu dem o jalo lo kwamu o twahwe na tikulete eba obeye steady Erade nshiro bibia no tutu bibia na monsiye follow the like ye page no ne de ne papa bebra wate adoma kuma nshira me manyina me maamo wo Germany Yehowa enshira mo omwa mo onfa mo mfiri adomu enko adomu enshira enko enshira mo Germany fo Erade enshira mo pa London force nyame enshira mo US fo Erade enshira mo nyame ya adomu a next year de me abesrasro bia one after the other Erade to bibia na monsiye nyame ya adomu a da se ne ye besanya ye den ehia makra obi edi na ajumo before the day na follow before the na follow it's a temple song you know that dey ye na michano na una chino una nanim ye adane bani so sumuni ni moi Ajia ya follow the sika fo aye before you do the yakwa jienyo ya da bosari aswa aba say shawa kebedoni usiani nyankani na dawo o shawa gombedoni wana mi afro wana mi sro ye baba gidioni sanka wama yeseba mwa
Akatamfo, ọmọ mi ni ẹni mo sọ, anka yẹ ni mo si ẹ tẹfẹtẹ sẹntoma. Yẹ bàbá wo di ẹyin afọ di ẹsika fọ, wo di ẹwọ ṣiṣẹ mi bọ a. Ẹyẹ ni na afẹ wọ, wo di wọ titi na wọ di ẹyin nta a. Yẹ di wúlò fún ọ. Eko, yẹdi, yíyẹ gbọ́ntẹ, nàmi bẹ kọ́ mọ́ mọ́. Ayé ayé kó, yẹdi, abasẹ́ mọ́dé, nàmi bẹ kọ́ mọ́ mọ́. Ọba fọ́ ni wáyé, ẹ̀yẹ yẹ́ mẹ́mu ní ẹ̀yẹ sísí ẹ̀mí náà, wọ́n ẹ̀ bọ̀ wọ́n bá. Eko, yẹdi, yíyẹ gbọ́ntẹ, nàmi bẹ kọ́ mọ́ mọ́. What's in the bus here? They will not say no to me, ready to have all the check out. I want a jima, I went to Aroba, Sika, I want a Arisa, all the check out. I don't know, more than I'm a Prophet, the devil for yesterday. I'm not for a sin. A sin coach. But you want to know what's wrong? I just saw the canals. I can't do that job. Holy. Neither. No. Vida. No, it's one I'm on the slave. What's up, man? Oh, yeah, me tea. The boy, yeah, me tea. Yeah, me too. I see you like join them. Tell us, yeah, who could do for nothing? Oh, yeah, I mean, that's an I am for Johnny Bonyam. I am dear. You don't have me to me,